na me pe obi obetu nsuo ama me nti baby a ye won me ba ba akokọ hu obi na wo tu nsuo ni bi na ye ni di ho nkomo na wo charge me o start free 180 na ye kan ya be si 150 na me ba no o ka cha me ba ne se onko na o ye adwuma na o de ne card e ma me ba no ti me ba ne ba ye na me ne no start ka sa di nkomo na o si ye mali scan bi no fanto pipelines a wo de ba ye di kan send in 50 million 5,000 5,000 ya send in no si maame me de madwuma me ye no utua me ka wia na ma be ye wadwuma ama na me pese me ba o se mi sika me call bank me enye sika ni ade nti se why ready there me ba bitu na yes akofa 100 million and ye demand no but na me ba le call ho na no hu se wo ye adwuma ni bi wo entem ho wo hu se me ba ni twa ni picture na me ba ne ba ye de ni send this scanner man ye friend ne was china ye friend china was ade a china sa afini ma hwehwe papa yi sa be family me nim ba bia ye say wo o friend no kra won fa wo ko Mami na abranti a uka se won tunsu mam. Eyo no na dwuma, ana dwuma ko bi no di animu. Ana se hwan na ma hu abranti na otimi atwa sika se yama no. E pa acho mi busa no no. O ka kire mi se eyo no na dwuma. Omo o company bebre na we de ono ana da no. Na so me hu so abetutu efie be ya miensa asenan eho nsuo wo. Fa kwa ofie ni wo. E bia mi fie ni wo no. So de esika man me hu ni bi. What the adwuma no oye agent ana se kai no omudi tunsuo no eye ne dia. Ka de me pa cho ni. Adwuma ni din de say God's way. God's way. Me pa cho. O won kran hwa na ye adwuma. Pa cho enkran na ye de ye hu no. Beto bi so watafo, beto bi so wa ha. Asa wo ontena faako. Na wo de adwuma no so. I won't cry why baby no aba. No ba be ye adwuma ni se bia na awotwe mienu. One nam tutu nsuo ni sa na o sa. They say minim baby pote a wo sesi a. Oh. Mama nti abrantie no potem ho no anka se nipa sen no atu nsuo ama wo mo a unya no gidie. We fie be ya miensa. Ye na to so for kra na o se ge mi ni nsuo ni na meye. Nti me hu ami hu fie miensa. Ekwa be na afa so hu no a uji ni disa. Asa ye koye na wo ye obi adwuma no na ye so enye ho na ne ye tie. Ne ye fo mo betu nsuo ni bia maye. Ela obi ka se o ble ono a le tu ntam afo nsuo. Na ye ko hu no. Ne ne na ka bibia. Nti ne de enum se oba betu nsuo na maye. Ma me tama wo tu amanfo de no anu wo ntam ho no. Na watua sika na ma na wie. Ye de ma na de chenye na ye hu se wa ama ho bi mo de ma no ade chenye se ko betu mo de no ye na ye so betu ye de na wa ama ho onko anu aju sika na minimu de minim o de ma ni mfie se ni 1 year pepe ni o frɛ na de no ka frɛ na won fa me ko kura me ma obi frɛ na ni pakro da ne se bia me wa adwuma bi me pese oba be ya ama me wo se send me ska ipan sa me send you skenye ma mi hia na mi hu na me first scan ma o se eni ejai nti se mi nim ba bi krokra wo hye ma me sa brantie goswe wo gidie se fidie no anu ode nam no ana se abra no otunsuo no wa megya wo bi ena modisika na ama wrong person baby ono ane bai ono asoso ne ni company no card ni kuta no saka de no no amaye bi wo se ka na sei anade nti na ne de ye discan ma no na de kyen na wa ama no awo ka se mfa de aka ama no na wo meye adwuma no ndo mpese wo beba ye beka se scan wo ne ade ni 3 days no se ka na sei obeye ni china obeye ni se obeye ni dase ebepem ne eti wo ka ni nyina bom o sika sei na akodi ni 150 million 150 15,000 oh mama enti se no ufri nkran ene wa bedwa to ayen de na apese ye ma wo mesra momo amena mi hu ba bia be ma ne wona mi ni sika MC amofa brantie no mfo nyini no ntoso ene na dwuma no logo no ntoso ma ye nhwa brantie no wo se na dwuma no edin de sei God's way
Abrantie no nie we dey say the bank bi no gina twa ye ho ye ne bank ni ni asem there be Abrantie no na ye pe no Abrantie no say what the God's way na dwuma no din de say God's way no a Abrantie we na sabiri wagie maami sika puduo pa enya asem ketwa we nya betie sika say de omna samo be ka no enya sika ye dididie sika ye de ebobra ti Abrantie no na da so no ansa na badwafo ebebam no